ena yumaya obiara sa ye yankopon wanya ni say onya mi oya yino yesu obiara etu obiara sa no obia wo so ye tribia eni ya to sa obiara sa no onya mi oya yino obiara eti onibia rati sewo ena yuloya oti sewo bire Yesu Kristo ena yatu se etiria ya fiama mama inara akaso yesu ukuto etiria siama amayina la kasa bire ukuto yesu etiria siama amayina no amayina kasa yesu now uyo and then you may have to say etiria Amayinaro yakaza ukuto eti bebiara area besrai yenyami beji wo yetusa yenyami babiara wo bia yasha wo bia yenyankopo din wo babiara besrai yenyami beji wo Emanidini wo nyamye waisida wa ushaya ya tu sekasa mayenye emanye kasa nyamye la koso baba nyamye Jesus bachi ko yaswe kasa kacha bani sewa wabya mukasa Mamosoya kasa Benyami kaso Jesus Wadiko kasa Eti mami unuwe nyonya Mami unuwe Utubyo Mipatro Raima Lucia Dadara Mama kuma,
kuma enso ye ma wasem yo kasa mama abusia ma pama ya namu yo enso ya na so de wa ya se kaso enso sida nyamie kasa everybody kaso enso mi kasa enso etima kuma blefo da wo ma wo radio ma kuma everybody wo kuma sabu wo na mu yoda sifo radio eladiba si everybody ma kuma blefo da wo ma wo ti de yo ma kuma so nyamye aza nyamye na ona uyoda sifo bibe radimba esi na ona uyoda sifo radimba esi na nyumba ya tusana ona uyoda sifo yaso radimba baby I was saying bia wonu na da badia se shani dia ni miamia ne kase tontom ne din tasa wo so na wo kro bible say wa mane dia go de ye na so I paranda da ba sopa I paranda da ya saudi dia ni miamia wo kase to me na ya wo dia ba de ya kuma bubo ya sa ba to me sa na to me sa na bi sa ba lu ka so e wa ni ma so baby I was saying bia ani ya kamo enyo me kase ani ya kamo na to nyame sɛwade ane munya ɛbade ane munya sɛm ɔwiewa dabi a wosie yɛ bia ɛwɔ mo kaa mo sɛne de ane munya na yɛ ne kaseɛ na tontom ne di yame yɔ yɛsoe ne di mo yɛhyɛne de ane munya yɛ ne kaseɛ bia babi biara a wohwɛ yɛ babi biara a wotie yɛ yɛ awurade kaseɛ tontom ne firi wo mu nyina hyira ne di yɛ ne kaseɛ tontom no wasaya ye wasantontom o Jesus dimo ene munyanka Kristo nyankopɔ enhyira minister comfort sɛ awurade afa so am afra kɔ doma himwa no animo samre deɛ ɛbrɛ no aso frɛ wo nua na obi nso frɛ obi nso ɔmfa na fidie ne nto Sompa TV ana Sompa radio across Ghana na ɛbrɛ na duru sɛ deɛ nyankopɔn asoma no aweyɛ mmerɛ mu sɛ ɔmfa hintasɛm ɛmlɛ ne ma ɛbrɛ na so nyamedifo no ɛwɔ ha Bishop Albert Seki Kwapon ne awurade asoma no ɛbrɛ na duru sɛ ɔde asɛmpa no ɛbrɛw enti bɔmɔden na yɛnkɔ yɛ papa hɔ ne yɛma yɛ papa kɔ aba esan sɛ mpempem no ana yɛ krado a ɔtie yɛn papa yɛ mo akɔ aba o manu nyina yɛ krado a obia etie wɔ no asɛm amen Eda otumfo Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ dan so ɔde akyɛ yɛn na wahwɛ yɛn so ama ɛnɛ dan yakɔ yɛn nnwuma so Awurade Nyankopɔn hyira wo pii amen sɛ ɛnɛ dan so wagya wo mmerɛ no wadagye sɛ ɔhwɛ Sompa TV ɛne Sompa radio fra wo nua na ka kyerɛ wo nua sɛ Onyankopɔn akoa no de nyame asoma no emra so sɛ ɔde Nyankopɔn no mu asɛm ɛbrɛw na brɛ yi nso so obetime aka kyerɛ wo nua sɛ ɛyɛ Facebook Sompa Facebook no nso so log in emra so sɛ de Onyankopɔn wɔ ma yɛ ɛnɛ dan nso so no Onyankopɔn ɛde brɛ yi amen Nyankopɔn asoma yɛ sɛ yɛne ne ma emeche onu Nyankopɔn asɛm na yɛne ne ma ɛmmɔ mpaeɛ na botaye nti a Yehowa Nyankopɔn de wo ba wiase ne de Onyankopɔn pɛ sɛ wo bɛyɛ ɛde ma wiase wo bɛyɛ ma wabusua wo man wo bɛyɛ ma wiase na botaye nti ɔno Nyankopɔn de wo ba asase so no saa nneɛma ne nyina ba mu no ɛno nti ɛna yaba sɛ yɛne ahwɛfoɔ na etiefoɔ ɛba abɛkyɛ
na another in so ya bet semre pi asan abompaye nti ahwefo amutie yen onua bi a wada nyane no wabusua ni bi a wo ba bi ka kire ne se nyame akoa no e de nyame asem oba na ewie so ya be bompaye na insio na ya de TV so no radio no ho ya bompaye no adanse ahyase e ba gidigidi nti se obi bi yare a sabra nyame asem ba no e de tumi na eba fa insio no bi esiw TV no ho anasa o radio no na bra no so a ya be boss empire. They are also mien ebimpo na owo documents bi why BBS asa oye and so still nyama nkoye obetime the documents no abeto wanim abeto TV no ho edrumra ye bompa ye nyame tumi baby bi ohwe ye efri bi nyame tumi baba ho medical ka tro se ye ba se ye ni nyame manyina ba be hia wa fidie so enya sori ntina ya ba ya mase gidie mo papa mu na emom ye ba se nyame mabota enti anyame de ye ba asase so ene ye hu ne sem papa mu pi na ekoso wo Kristo asore ahodo no mo na ene nwumre ye ba se ye de Nyankopon asem ebre nyame ma agidifo na ye wia ye gira so abompai ene ye nsem a ye de be atiefo ne ahwefo nyina ne se ehemfa na ye gyanom Nyankopon no afa Nyankopon na oje ne ma efri yare ahoduo mu owuo mu Nyankopon na oje ne ma efri wama ne hunu mu na emre bi duru ya yete se sera no mo bo abrewa poso aso Nyankopon te me chewo yefode no sa Nyankopon no adentia se sa Nyankopon no omfi ne mabiom anasa bone ya ne ma ye nti na Nyankopon fi wo enra ya no che nyame asem se eye abusua nyame mafiri mu no fom so nyame maye no abusua nyame mafiri mu no bone abusua no ye no etime ba ye no me de to abusua no so enti wa ofiri sa abusua no mu biara sa how no bitime beto so wonhu abusua bi omo nyina som nyame omo nyina kwa asore anso how de fi o se fi o ema kwa wari a enye ye ema ye adwuma enso aba onya sika ontimi ne obre so aba mebura wo fi onyina esei ye bisa se na abusua no so som Nyankopon ye hu se ye gya no mo bone o mo yoye emumu yo bi abusua no yoye no eno ena nyame asemu asotwe aba abusua no ti se ye nya hu sa nuema no na ye srebo ne fa chema abusua na Onyankopon be free soro mo soro asaya gye amen na asem ti amen no kan ho asem point amen no kan ho asem ne se Onyankopon na obo ye no o de bambo e kan ye ho se wa hye ye bo se ye nam ojamu a o kan ye ho se ye nam esubotemu a o kan ye ho o se ntimi nkoba se esubonte no bebo afa ye kra so sanyo ka na Isaiah nwumanum na wa wo hwe me no na e ka say yo wa wo hwe me awotie me na ya hwe sani esubonte ni oja ni o hawo se twa fa nipa so nyame mfi adentia obi a wo hwe me awotie me nyame bo nipa bi o de hyabre ma se omra sase so be ye odefo yes or the adoma chede ahodo ma nipa pi se yem famra sase so na ne ma enya ho mfaso na adenti na na sa adom ne nyina afri nyame ma so a entimi nya adwuma enne sa asam na me ne nyame ma eche sa hinta asam na me de nyame ma me de bramo na enne nyame asam a ye be gina so no eye Genesis chapter 2 ye be come from verse 15 to 17 asorden se menu miane ya nya ya asorden a ewo no Nyankopon asem mu a bambo no na awurade de boye no nyame yi bambo no firi ho enti eno obi hwame na nyame bo ho ban pa obo wadwuma ho ban pa anso so enne bambo na firi ho enti nyame nyina na eseye enti bronsam ka kire Job bronsam ka kire Onyankopon se wo Onyankopon Job chapter 1 chapter 2 o se Onyankopon no ona obo Job ho ban
wona washira no ento pa yi bambo no na ye hwade nyankopon yi bambo no just 24 hours na jopa japade nyina ya dan ahwere na trust nyankopon wo bambo de ma obi bia enti me bi se onyame bambo no ene ewo so na nyame bambo no ni ho nyame bambo no wo maso ewo wadwuma so we different no fiba nyame bambo no di wachi ana na se bambo no ni wo so dia bibi biara betimi ato afi wo pie wo betimi pia anso ntemema no kwasem o ma be pie anso o mo ma anso se nyame bambo no wo ho a o mo be pie na o mo beba enti ebaya dan na bambo na tena ho na ebaya dan so na bambo no efiri ho Bible say nyankopon bo Adam ni Eve no ye pobi anaka ni hu be ye hu pa wa asase so a eye Adam efisa Bible say onyankopon na ne te form note e na ode nwene no nyame wie ya no ohun kwa ho me na ewo no nyame mu na good wan mu Adam mu enti Adam ni nyame be say enti ye pobi ananka nyame tumi ni bi won so a eye Adam enti Adam ka bambo bie ni wa ka Adam eni bie aso eye dan ena nyame bambo no free Adam eso eno na na yesua ena nyame bambo bi free abusua bi mu nyame bambo bi free adwuma bi so nyame bambo bi free sofo bi so nyame bambo bi free nyuntuni bi so nyame bambo bi free sikani bi so nyame bambo bi free maame bi so nyame bambo bi free sukuni bi so nyame bambo bi free okwantuni bi a watu kwan bambo no free ho na yentie de nyankopɔ kan ɛwɔ Genesis no Mose ngoma edikan etimie no chichemu edunum kosi edu enso na Awurade nyankopɔn de onipa no kɔtena Eden turo mu sɛ ɔnɔ na wɔnwɛn hɔ na wɔhyɛ onipa no sɛ turo mu anua nyinaa dibi na papa ɛne bɔne ho nimdie dua no de eni efisɛ da obedie bie no wuo ana obewuo amen ode do 17 o tie nyame asɛm na nya otie ose nyankopon na di onipa no akotena the Garden of Eden ena onyankopon kire nipa de onye ne de onye ose dua yi de dibi na dua we de mani bi ena Christopher mi bi sase Bible na onyankopon nam so e de pam nipa ye friend say Adam ni Eve free Garden of Eden Bible nyame gina so di toja egu Sodom ni Gomorrah no sa twere nyame asem ya na ya bra so nyame gina so e de bebu ya tan ana ode betua ye ni yo ye ka na en dia say ya sa Bible yi dia en ye ntie de nyankopon asem o ka kire efrise nipa bi fom ya no nipa bi ya so den no onyankopon fa nche won enti na se minu mienu ye ya so den a yamfa hye yetim se nyame bayi bambo enti afa yanhwa aya Genesis chapter 3 verse 1 to 30 osofo be kan intentem kakra ma wate tie de twerɛsɛm no ɛsew ɛna anwumrei Mose ngoma edika timi asa kyem ba akokosi dumia sa na ɔwɔ yɛ ne tie kyɛn wura mu adom Awurade nyankopɔn yɛ wɔ nyinaa na obi sɛ ɔba no sɛ etu nyankopɔn aka kyerɛ mo ampa sɛ muni troma nnua nyinaa bi na ɔba no bua wɔ no sɛ troma nnua no aba no yedi bi na so dua esi tro no mfimfini no aba no onyankopɔn aka sɛ muni bi tio the third party and now be tie me nipa bɛ na wafa na damfo nipa bɛ na waba wa warem nipa bɛ na waba wa adwuma mu nipa bɛ na waba wo fie hɔ deɛ nsɛm na wafiri ase na wɔka and now be akɔfa damfo bi nti de ɔyɛ mɛwrade de ɔyɛ de sɔ Awurade ani nyinaa na madamfo no nti wagya yo ɔse ɔwɔ no ebisa no question say so nyankopon na wosom no and na obey the TikTok and na ebo ne bra efutu sam wo ho saa so na ni boye ni nyama bone so ye den egu ho social media no nyama papa gu ho anso saa so na nyama bone so gu ho anso ne pa de nyama na egu ho ni nyina na abom e de bo ne bra enti amanyankopon e bambo na wode bo nipa no ene bambo no efiri ho enti ene ohaw ne amane na etutu nipa
ene nipa ntimi ni ne breso aba biom ena dey nyame bambo no ye afiri ho eno na ene ye hwe san hintasem no osofo to aso ose nanso dua esitro no finfin aba no de onyankopon aka se munni bi nanso momfa mo nsa nka na mo awu na wo no ka kire oba no se enye wuo na obewuo na onyankopon nim se da mo bedi bie no mo ani bebie na mo ayese onyankopon ahunu papa ene bone na oba no hunu se dua no yese odie na ye ni wafe eya kono na beti ani enti wote na aba no bi na odi na odi bi ma ne kunu a oka ne ho no nso na odi na won ba no ani bi ebueye na wo hunu se wode dadagya enti wo pempam blood ma haha ye nkatani mu fai na wote awurade nyankopon ka so onam tuom wo anwumre efremu na oberema no na yire ko hinta fra awurade nyankopon anim wo tuom ho nnua mu na awurade nyankopon frɛ no na obisa no se wo he na wo se mete wo nka wo tuom ho misroye efisa me dadagya na me hintae na obisa no se ho an waka kira wo se wo dadagya dua me hia wo se ni bie no na wadi yi na oberema no se oba wo de ne beka me ho no ono no ma ne dua na ba no bi die na me die na nyankopon awurade nyankopon ka kira oba no se ade na wo ye saa na oba no se owo ana wodada me ema me die na awurade nyankopon ka kira wo no se enam se waye ye nti wadome wo ntoteboa ne wura mu adoma nyina mu na wo ye furu so na abenante no wadi dote wo kwa na nyina asofo fesia ahwefo ohwe me a wotie me eya nipa dwene se waye bone wanwu waye bone bibia nto no kwase wapo nyame asem aso onam ho ehinta asem e ho ne se Adam ni Eve omokodi bia na ba no onyakopo kan se udi a obewu aso omudi ye honam fam obo anwu aso na nyame kasa fati ase ewuo ho enti ye woni papi onam asase so wa yati ase ewuo waduma yati ase ewuo o manyina yati ase ewuo ye se bibi nkwanim biom a me bia bibi bonnet me yadan eto saade enti enadai ye mo bebre nyame asama ye mfa anya adwuma no nyankopon so yi bambo na ode mbo ne ma no oye firo bambo anyame de mbo amanfo adwuma ho ode bo ho ban no nyame yi afiro efrise onyankopon ka kire Isaac se ode atena sase a inflation a aho kire woso no na me nyame be hira na Bible se sase ko na afituru ye no na nyame hira Isaac ama Isaac ayen hira osi se oye hira pa enti nyankopon awo ne bambo ni nhira odi di nipa echi ne ofie ne bambo a eba ho ifisa wakansa wo wafasuo so ena odi na wiamfo ebesi enti emara Adam ni Eve ye asoden no na opo nyame asem no wanwu aso nyame yi ne bambo na wo ho no efri enti obi hweme opo nyame asem o ya asoden botanti anyame do ba asasi so no onyame be yefri ho no ne mystery obi mu ade obi mpo o mame o papa otimidi natem onfa ho anso ewo asotwe a ubenya na asasi so enti ye kan Proverbs chapter 20 verse 20 amabu semtie aduo no yimu aduo no a o de na oka se wetia do no chemu adu no ose dia wodome na agya ne ose dia odome na agya ne na no ne kania bedum esun ka bi ose o kania bedum esun ka bi ena obi ayeda wani atranton why your mama bibi why your papa bibi o papa wa mie na no anka hwempo a kania dum enti ena mabunu bebre kania dum mabawa bebre kania dum amase bronsam na ye won okwa adwuma enye yie oware enye yie opa bibia ne nsanka anso so na ni nyama no so se Adam ni Eve ye bone no onyankopon kan se obewu aso wonam fam no wanwu sunsum na wa ye de ben akrati ase ewu na omo bibia nya yie biom enti afe na bre ena afe Adam ni Eve omo bre o se omo anim fifre na omo be sign na omo di first na favor bi wo so na grace bi du wachi oye bibia na enye yie anso nyame asema opo umu ade wanumu asem mpanyifo be di wata sa niama na oye no
and now Unyame Nina shall say a bafom. Also, what shall say the Shaboronsam? And Yaboronsam, or say Onipa Yamia Sam na wapui na unkwa wahe. Now, I was something say, your generation, Yaya Bonia, Yanintu. Yaya Bonia, Yanima, I was say, where dear my phone, and there was some patcho. Adam ni Eve from Swamo Yoya, a man patch on, some from Sonwa, Namu. Adam say, Yankopon, a diabano, a yobana, or then a year day, a better manner, and no mammy dear. Or banos will say, or yet, or one, and now obey from Swa. Na ode to nyama and any penny anya and we ya bremudia Christo ni bi anya we ya bremudia no credias when the catch us no credias ya wa manfo mo da so kro mo mudim a onyame mbobro ni na doye ni nyame basa egusu di won echi enti anwumra mi de masam ba wie ye wa o hwame a utie me na se wo kan Proverbs chapter 28 verse 13 dia no oka Mebusa mu matia bi no watwe chemu dumi yansa o se de okata ne mla to o se de okata ne mla to so no onya promprom o se onya promprom da na de oka na ojaye na de oka na ojaye no obehu ne mobo onyame behu no mobo amen nipa behu no mobo amen enti na nwumre yi se obejo mfomso atum na bebe bia wafom se nyame na wafom na obepa na cho se nipa na wafom na obepa na cho obi hwame obi tie me o mame odo ba tie asefo asase so o papa odo ba tie asefo asase kra o ne nkasa sa nyame nyina o kanye na edum no Adam ni Eve kanye no dubie nipa ko nyame ba won chen anopa Nyankopon ba mo chen anwumere afeje nyame pam won from Garden of Eden ama mo koye den ekuku na man ene ye bo bebere ya shabra bona se fe na nyama koye aso se ya kania no edum ena me ba se hintan sebi na me de bra se wo ya so de tie nyame asem wo ya so de tra mpanyumfo enkanka wawofo a o kania bedum na se unu hu de a na se wo san ba wa chi be pa chowa onyankopon ye no kwafo ni mogorohufo so de be chewo wa ja de be chewo na wasan ya den asra ama nyame hira na nyame nya okese se wasai wo mere na one ya som ewo Sumpa TV ne Sumpa Radio ne Sumpa Facebook nyame hira na nya okese wo Yesu demo na nanwumre ye de na asema ba ahwefo ne etiefo nyina nka amen ebra so se nyame asema abai ye gina so de abompaye ye mo bebre ye di mo fo ye mo bebre kaka wadwem udi mo fo wo ye mfonso mpo wo nyintum ene bie wano ka che Awurade se Awurade ka se Awurade ene nwumre Awurade akoa no ede wo Awurade wanu masema ba medi asenu mu fo ene nwumre wo se ye pai mu ka ye mfomso a wo ya no kwafo ne tirenini se ode ye mfomso be che yen wati ye ho afri ne entri nyina ete ene nwumre fam fonso cheme o Yesu demo bia wano na bombai bia wano na bombai and then you pray Awurade wasema fa in the name of Jesus Awurade wasema Amen. Amen. There comes a bomb pie tosu mieno. Bible say, "Yona no more etetasis, no more te kudu no mono." Bible say,
asroche na ebo no omo twintonto efise no omo nte ase na ntonto no bo hwan Yona ema yehu se wa fom ofiri kodo no firi po no no etop no no asroche ni nyina beja ni nyina ejaye se o kan twere sem no yia Bible say na aswode a waye tie Nyankopon e na sa ohaw ni nyina ye den abawo so yes hwehwe yemu se adenti na menuama na se enkoyie ma pomoden ma waresem o madwuma sem me Kristo som e no be hweme onim se adechie wo hoyi esa wo se wo ye de osoma wo na dwuma bie wa no bon pa se Awurade fa cheme Awurade kai me Awurade fa cheme bie wa no na bon pa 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 in the name of Jesus in the name of Jesus bie wa no Awurade ya ye won be be ya die Awurade wo ye wo Awurade wo ye wo ai wa pa apa ya de wo ye you want to buy and then prayer the God for your Jesus for your Jesus for your let your and when you support that you walk by the God for Bible said na Israel for na nyame di won achipa na emra e kan kwa ya bone no na Israel for no e di ncho encho bisa se na omanya kase mpo yetimatwi afa won so na adenti na kroketu ayi etimi aye den na omotwi tonto no omo se ekan afa sade no waye bone e na obi hweme obi tie me enne nyame de nyame chiri nyame achiwade enne obi ye gay obi ye lesbian woni na tifie woni na nam wadanfo no ade biara oye bi Bible says say mumuyo no ode be ye den ode be ba so ode no me be kan ode efin be kan ye bompaye asre Awurade se Awurade se mpo sa nnuama fini nyame chiwaya de ni bi wo ye fie ye nnuma mu a Awurade manenya dani moja no pepa free yeso wo Yesu demo bie wane na sere bie wane na sere bie wane na sere bie wane na sere wo Yesu demo Yes, Lord. Say a giddy for bompire, BBC, and to say a kind Acts chapter 12 now. Bible say asafono bompire, yes, or say Yamemano bompire, I will shame, I would tear me, ye bompire, so shame. Baby be a utie many free beer, yes, ye bompire, Bible says asafono bompire, no, a dear you can say. Enkonso emotete empona emo atoto emu bie o bompa say ye ade enchichiriye adwuma enchichiriye bone enchichiriye ade bone bia ekoso ene wudi esie 2025 epese ebra wase ebra wadwuma se ebra wo hyebra se edenim gwase bi bra wo Yesu demo ye bompa ya ka cha Awurade se na asem tumi entwintwaje wadwuma no enye wo ma no enye wadwuma no Kristo som no bia wa no na bompa ya
Men na enchane dem Bible ebewie. Say you can first Samuel chapter 1 every verse 1 no corner. Bible say Hannah bompai. Na Hannah catch Ewrade so oyoboni enti Ewrade man ba enne minim de wo pe Ewrade ho. Ewrade tumi ya ade nyina. Ewrade gusu a oye na nwanwa dwuma ne nsankyere ni no. Enne bie wanefa wakoma so ade to Ewrade enim 24/7 Ewrade be ye. Ewrade ye bie wanefa kwa Ewrade bie wanefa Bible say ogufo bi kogu aba na okodai na anajo no oh Bible say obonefo no kogu aba bone niam bebre na koso anajo ena obi watu adwuma mu o company no mu watu mu ko anso ade bechu beko na obi di bibia yedan akopete ho ebedura anajo niam bebre na koso mu da ye bone odi fie ho Ewrade nsa odi o manyina Ewrade nsa odi wadwuma Ewrade nsa se ena anajo yo me di fie ho Ewrade nsa me di medwuma Ewrade nsa me di mawade Ewrade nsa akwantu ma owo obi man so obi kuro so Ewrade se omo hoba wadwuma no anajo de sio ade boni biara Ewrade mpango ma Jesus Christ. The radiosity our in the name of Jesus. When yesre ewe ya jinkwapa Yesu Kristo demo agidifo nyina ne ahwefo ne tiefo nyina kasa amen amen ye baba bie tate fom na tum na obi bi owo how bi opese on ye ne wo bompae ene ye peke course 10 minutes na tieni ye besra se ofra o TV no lower voice no sanso na radio na otia lower no se wan lower no ye beyi wafrim e bia ofra o se bia yare e bia ofra o se adwumasem e bia kwantusem ene ye no bompae omo afri dwoda ye ne omo bompae ne nsuo no bebiri ahase afre ye line no e ye de edi adanse na mre enche kra ye bebie atum ye de edako besi wa omo anyankopon eye wona koma so ade nyina no oya bebie line atum ama mo de adanse aba ama mo hu onyankopon guso ye adwuma onyankopon de ma eguso agini mapi enche kra de adanse ahodo bebro mo hu se wo haw no nyame beye sam no betima fra 0551 31 931 931 931 0551 931 0548 931 0548 931 obetime abala na so praise God. Praise God. Hallelujah.
Odini baby okasa frio. Hello. Sound to me na so ya emfa offer from praise God. Good evening. Good evening. Odini baby okasa frio. But I don't visit me kasa fu dum kwa no fu. Do kwa no fen. Ahwefo na tie vote yo. Aba be kwa so me o ha kakra ni area ha me so bo mpa ma. O yare kakra. Eba me no bompa Erade me soma wasem ko Vivian chen. Erade ayaresa ya omadea. Erade me soma yaresa se ento wa franso sesia. Amen. Ji wa yaresa wo Yesu demo. Amen. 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 Also obetimi. Praise God. Odini baby okasa free ma oneso kakra. Hello. Yes. Hello. Kasa. Oneno wo form pa ma oneso kakra ma me. Hello. Hello. Yes. Good evening. Good evening. Odini baby okasa free o. Sumpa FM. Takwa metio. Mente woni you ma oneso kakra. Hello. Me no bompa e. Erade me soma asem kota kwa de ntia wa fa na afre. Erade fa onsa ka no wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Odini baby okasa free o. Oba ya obo udia no baby okasa free na wasem no eto aso na nipa gula na chipi. Odini baby okasa. Me ba to me ka living in some patient. Patient Quentampa. Me pray right bambo de mami na buchape ma kontu temu so. Me right se o mo wa me na akwa mi na mi. Me no bompa ye. Erade me de wa busuan enyina hye Kristo mojem se erade ma obambo nya kese. Me kan Genesis chapter 12. Erade obi akwantu opono ma Abraham no omie ma wo Yesu demo. Amen. Amen. Ofofro anso so praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free o. Papa, your friend here, Gammy, kasa free dominance. Dominance so papa etiefo anya hwefo tie. Papa, me dear Yabawo, Mr. Osa Bompa, your mammy, and Recaclas with me 50 other coming. Fansa to your friend so me no bompa e. Erade a odom tetefo no na oguso a odom ya bra so fui. Erade fabato wa fra yem. Amen. Ade bia ya kwansede sisi ni nipaduam. Erade to me na ya de setu me hyase entwim fa nipaduam mo. Je wo fa ho de wo Yesu de mo. Amen. Amen. For France, so praise God. Good evening. Odini baby okasa free o. Kas ma oneso kakra. Asokore mampon. Oba. Boba ni din. Jordan so. Erade me bom pai se erade bebe bia wa friend ni ba Jordan so wo biara. Nyame hon kronkron entwe ne mera wo. Nyame hon kronkron ma won tenenka wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ma oneso kakra odini baby okasa free. Oh, yamfa ofofro. Praise God. God. Odini baby okasa free. Ai kaskoro mampon. Askoro mampon dan ho kakra na online no monya dan ho kakra. Praise God. Yeti o menti o ho wo radio no, menti o ho wo TV no, free TV no. Enu na wutwa sumpa. Abajelo free. Akasa. FM. I'm bomb pai na me ya. O yare. Erade me bompa yesre ayare samam. Wo Yesu. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. But me eso me kasa free nkoko.
Oba kesiwa ahwefo ne tiefo tiewo. Kakampa show me pesa wo mom paye mama me no me so waso da yebi fa me ho. Na makokum obi ame abachime akutum. Me no bompaye. Mom paye fam. Me no bompaye. Kesiwa me soma Nyankopon asem. Yes. Eba nkoko da ye bonni bia ya so afa me di Yesu din twa da ye no. Na me sign da ye no se nko bebe afri ba ye wo Yesu dem. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Odini bebe o kasa free o. Ada ka me na me kasa fi wini ba. Na Winneba. Ahwefo ne tiefo tiewo. So, nothing within this short time. I worry about me you understand the circumstances na me je ben wenji. So the come to me ma bompaye. Me no bompaye. Awurade ona o cheche ni pawre. Ona wo hye ni paden. My God. Na yire frim ya. Me bompaye se nyame nhye wo den. Nyame so mu. Nyame a o cheche ni pawre no on cheche wo wire. Me boni mu wo Yesu dem. Amen. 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 Praise God. Hello. Odini baby o kasa free o. That's a good evening. Odini baby o kasa free. If I told me kasa si atuma na nhia. Ai echefo tie o. Me kacho me bana say yare. Oba ne friend san. Ode Brian Asamoah. Me no bompaye. Awurade me de abofra Samuel dosu ko wo Yesu moji. Yesu Me pai ayaresa. Ma abofra ji ayaresa wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby o kasa free papa. Hello, Koran kan ka peta kono. Aja kwabra tiefo tiewo. Papa, ni sisi ko ni sisi ya mi ya pa. Me no bompaye. Awurade o se o man champion no de saye yarowa. Me bompaye se ne kon ne sisi. Nyabe ahoɔden na yaresa tu me ntwemfa oni peduam wo Yesu dem. Amen. Amen. Also Hello. Praise God. Hallelujah, da. Odini baby o kasa free o. But you can't say man case mo. Atiefo tiewo. But you may answer that me won't tell me you. Pampaye. Me no bompaye. Erade wa franya accident. Me bompaye se ni dompe mo ne ntini mo ni pedua mo. Erade ahoɔden ne tumi mmowura ni pedua mo. Je wa ahoɔden wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Sumpa FM. Praise God. Also bet my friend 0551 931 931. Obet my friend 0548 931 931. Praise God. Hello. Hello. Odini baby o kasa free papa. Pastor, me kasa fi anum asma. O kasa free va. Anum asma. Okay. Etiefo tio ni ahwefo tio. Pastor, obo mo papa ma ma ko fi. Adwuma odin de san. You from me agbese. Me no bompire agbesi. Onyankopon say yensa na adwuma na beye yi. Me bompire say Awurade to nhire nsiogun wadwuma so. Onsa na adwuma nya yi. Wo Yesu dem na ma bompire ma agbesi. Amen. Amen. Praise God. Me fani papa ko mienu pa na me de ofra adwuma ni nyina si o pagya wonsio no ana wo documents bi o pese me bompire pagya na me pagya me fa ko mienu pa na me de ofra adwuma die no asia. Hello. Praise God. Hallelujah. Pacha obema odin so kakra odin ne baabi o kasa free o. Me din Daniel me kasa fi akosu. Daniel, dia na opasa rade yama. Bese nyame bi akuntu ne ko ama. Me bompaye Daniel Awurade na bi ekwan ma Abraham o se onfro papa fie o papa terra na sase so ni krom no nkwa na nafo asase so. Me bompaye bia kwanti opono na emoto no Awurade mmie ma wo. Yesu dem. Amen. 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 Me fa ofrafo twato na ne wa bompaye. Praise God. Praise God. Praise God. Until me fall for. Praise God. Praise God.
e de ofra dwumade ni nyina besi ha enam ye mbre ni nchi afa pagya wonsuo ana documents bia me na wo bompae Erade me pagya nsuo yi wa television so nipa dodo no fra so oyare Erade me soma wasem gina Psalm 107 verse 20 so soma wasem baby bi obi tie mi o hwe me bia say nsuo yi me nyame to me mowuram nyame ahode mowuram nyame to me mowuram nyame ahode mowuram me bompa ese the omadi nsuo be ye biara adanse die ne sankrene ne ekire o yesu demo the other documents be apagya onyankopon tumi eni ekire me twe adanse ma me fra adanse ma me fra yaresa adanse ma me fra djuma adanse ma me fra kwentu adanse ma me fra kristosuma pom adanse ma me fra dinshe adanse ma me de wo she kristo mojem amen yambara no ayabe enchemedeme no mesi tuja na ye fra fidie so a wana wa mo be fra bia mo gu akire bia opeso ye no bompa ye free 10 kosi 11 ye no be bompa ye enti twere no ma no 0553 0553 53 53 89 0553 0553 53 53 89 and 0557 000 967 0557 000 967 0557 309080 309080 0557 309080 ya no ma miensa nyina ofra ya benya kwan na ya no wo abompaye ahwefo ne etiefo nyame nhira mo pi amen ochira nyame ya dom na yesu ama na dwe ya 9 p.m. to 10 ya no be hia e wo fide kase so kosoa na ne sompa ensom baba